Nipa na ɛto aba de maa wɔn. Wɔn represent various constituencies, ɛna constituencies fɔ to aba maa wɔn. Nti ɛyɛ wɔn so asɛdeɛ sɛ deɛ constituencies no ɛpɛ sɛ wɔn yɛ no, wɔn yɛ de ma wɔn. Nti wɔn sɛ wɔn to aba. NDC foɔ sɔre a kum wɔn sɛ wɔn nte aseɛ. Wɔn nte aseɛ sɛ Supreme Court judges a wɔn nim Ghana mmara nyina, wɔn nim mmara a ɛwɔ Ghana nyina akasa, nti wɔn nte aseɛ. Hwɛ, menti bi koraa da NDC atitiri asɛm ne akakabensɛm sɛ adeɛ no ankɔ mo afa deɛ a, mo nte aseɛ. Ɛba mo afa deɛ a, na mo bɔ sɛ yie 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 yie. 2016 deɛ bɛn court ne di asɛm a wɔn kaa sɛ Mahama awin ne elections no? Mo ka kyerɛ yɛ, 2016 court bɛn ne di asɛm ne boa ɛma 2012, 2012, 2013 hɔ ɛma Mahama tena so akɔsi 2016 no? Court bɛn ne di asɛm no? Mo nka nkyerɛ yɛ, court bɛn ne di asɛm no 2012 wɔ 2013 hɔ na Mahama bɛdi akonnwa, bɛdi president no? Ɛnyɛ Supreme Court. Ɛno deɛ, Mahama hyɛ atare fitaa, wɔne ne nkurɔfoɔ hyɛ atare fitaa, ɛna wɔn ani agye sɛ atoboga a na ɔdaa no, judge kɛse ɔdaa no, wɔn asensan nkrataa agye atum sɛ ampa Mahama yɛ president. Ɛno deɛ, wagye adi, w'ani agye. Ɛno deɛ, ɔde buo ma Supreme Court no. Ɛno deɛ, wɔn a mɛkasa ntia Supreme Court meboa Nana Ado a olose yɛ no, mo sɛ wɔlose no. Ɛno ara sɛ ɔkasa gye tum sɛ deɛ Supreme Court ka no, wagye atum. Ɛsɔko amanfoɔ bebree sɛdeɛ Nana Ado koraa si yɛ dɛn ɛkasa yɛ Mahama. Saa Supreme Court koro yɛ na emu di ɔmo atɛm sɛ ɔmo adwuma ɔmo ayɛ n'ansɔ ani no, ɔmo ɛna ɔmo to aba a ɔte aseɛ. Ɛberɛ a ɛkɔɔ court, court ɛkɔɔ yɛ a o pink sheets nyinaa koraa no na over voting, pink sheets yi na ntɛli, you and I were not there, ne nyinaa kɔɔ so Supreme Court hɔ. Saa nneɛma no nyinaa kɔɔ so ɛwɔ hɔ. Ghanafoɔ nyinaa di ho adanse na ɛkɔɔ so no, the same Mahama ɛhyɛ atare fitaa, n'ani agye sɛ yɛavote, yɛagye atom. So the question is sɛ, deɛ bɛyɛ na adane seesei? Ɔnka nkyerɛ Ghana man deɛ bɛ adeɛ pɔtee na adane seesei a seesei de Supreme Court akɔka asɛm awiase man nyinaa te ɔmo judgement. Mahama deɛ se daabi, Supreme Court judgement wei deɛ, ɔne ɔmo nya adwene. Ɛwɔ yɛ duro sisi o yi levy ɛyi judgement na ɔmo de maa yɛ. Obi a keka deɛ ne dɛ mo ni mmara meboa sɛ wokɔ various assemblies a, presiding member na ɔte adwam no, ɔto aba no bi anaa ɔnto aba no bi? Ɔto bi. Ɔna ɛte dwam nso ɔto aba no bi. Eti obi a Ghanafoɔ ato aba ama no, ne constituency ato aba ama no, na Ghana important adeɛ ehia sei na ɛwɔ sɛ ɔto aba no bi a, mo sɛ ɔnto aba no bi. Mo sɛ moyɛ nneɛma a ɔho mopɛ sɛ moyɛ te sɛ Ghana ɛte sɛ America. America ha yɛ wei sɛ ɔkɔ Senate na ɔmo to aba a, ɔmo to aba no na ɛpae a, saa berɛ no koraa deɛ na ɔte dwa no mu na ɔna yɛ vice president o, ɔno cast ne vote ɛde twa toɔ. Wate aseɛ? Deɛ ɔte dwam no to aba no bi a wɔyɛ ɔno yɛyi ne mmarahyɛ baabi a kyɛ sɛ ɔno koraa na ɔyɛ vice president. Wei deɛ, mmarahyɛ badwani a yɛto aba, ɔyɛ campaign ɛwɔ fam na kɔ nkuraase nkuraase, ɛwɔ bɛkwae kɔ nkuraase nkuraase ɛkɔyɛ campaign, etie amanfoɔ asɛm na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ba bɛdi akonnwa a, ɔbɛyɛ wɔn apɛdeɛ de ama wɔn. Na wɔn to aba wɔ parliament a, wɔn sɛ mere fact sɛ Speaker Alban Bagbin agya hɔ kɔ Dubai a wɔn aba abɛtena akonnwa no so nti no, wɔn deɛ nyi tumi sɛ wɔn nkurɔfoɔ tumi to aba a, na mo pa akyerɛ sɛ NDC foɔ na kyerɛ sɛ mo pa akyerɛ sɛ wɔn ni tumi sɛ wɔn nkurɔfoɔ deɛ wɔn asɛm no yɛtie wɔn asɛm. Ɔsɛ mo anim agu ase all because of e-levy, because ma take political stand. Yɛnim sɛ parliament deɛ, ɛnka adwenkyerɛ mokɔ na mo nyinaa makɔ decide adeɛ nteaseɛ bi ama na mo nyinaa mahu deɛ moyɛ, but yɛnyina stand bi politically ne nka sɛ ɛyi na party no agyina. Ɛno na de problems wei nyinaa aba. NDC foɔ meeting a ɔmo kɔɔyɛ Letter ne ba abɔnten ma obi ehu yɛ. Ɔmo meeting ɔmo kɔ, ɔmo nyinaa kɔ decide sɛ woyɛ mmarahyɛbadwani na wonim na wokɔgye tum ɛwɔ e-levy no mu a, ɔbɛfihye wɔ out. Woyɛ mmarahyɛbadwani a, obiara mmɔ mmɔden sɛ ɔmo bɛto atia e-levy no sɛ ɛbɛyɛ a Ghana aban ɛbɛkɔ IMF akɔgye bosea. Na ɔkɔgye bosea na ɔmo de conditionalities, ɛmfa mfa tikyafoɔ wɔ adwuma mu, ɛmfa nurse toto electricity bill mu, toto water bill mu, munyɛ sei, ewe munyɛ sei, na Ghanafoɔ ho akyerɛ mo. Na Ghanafoɔ ho kyerɛ mo wie a, na NDC de akɔyɛ campaign sɛ báwo sɛ mo ho akyerɛ mo, mo sɛ mo nursing training allowance yɛ twɛm, báwo sɛ mo teacher yɛ twɛm, wɔn sɛ ɛyi free senior high school na anaado wɔn ntoma antoa so, na wɔn de akɔyɛ campaign. Meanwhile, wɔn na block yɛ a e-levy no wɔn anya ntum sɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi de akɔyɛ wɔn campaign. Wɔn botaeɛ nyinaa ne sɛ ɛbɛyɛ a Mahama bɛba abɛnya akonnwa so atena. Eti neɛ Ghana ahokyerɛ koraa ba Ghana, wɔn mfa ho. Wɔn no dwene wɔn bɔtɔm, wɔn interest ɛne wɔn yiedie, ɛno nko ara na wɔn dwene. Na mepɛ sɛ mebusa wo, wɔn interest ne wɔn yiedie na wɔn yɛ, nti wɔn dwene Ghana ho? Ɛno na wɔsɛ wote hɔ a na wahyɛ aseɛ de akɔ adwendwene mu sɛ nti wɔn dwene Ghana ho. Nneɛma a Nana Addo agye gu akwan mu nyinaa no, NDC foɔ pɛ sɛ ne nyinaa no nyɛ basaa, ɛsɛe biribiara yɛ basaa. Yɛ wɔn wɔ hɔ mo deɛ, mo di adanseɛ sɛ ɛberɛ a Ɔmampanyin Kufuor de National Health Insurance Scheme ɛreba, wɔn de kɔɔ court. Ɔde mmerɛ ɛba a wobɛakɔ ayaresabea akɔhwɛ wɔn ho yareɛ kɔ sɛ woyare a, kɔhwɛ wɔn ho yareɛ no, NDC foɔ de kɔɔ court sɛ daabi, ɛni si akyi tum. Mo nyinaa mo wɔ hɔ na Electoral Commission ɔmo yɛ voters, new voters register sɛ ɛbɛyɛ a edin bi a ɛhyehyɛ mu ɛnyɛ papa nyina wɔn bɛyi afiri mu na voters register na ayɛ credible na ayɛ clean. NDC fo sɛ ee, ɔmo nte aseɛ na COVID aba, ɔntumi nyɛ new voters register, mɛnto aba, yɛn use old voters register. Na de kɔ court, de kɔ baabiara, ɛna de problem bi ɛnsi a, ɛna Electoral Commission ɛna de hwɛ voters register ɔmo de to aba, biribi yɛ credible. Ɔmo make sure sɛ biribi ayɛ frenkyɛm. At the same time, hwɛ, ɛyɛ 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 free senior high school yi, NDC NPP de ba, the same NDC ɛkɔ abɔnten ɛkɔ yɛ campaign ahodoɔ ɛde kɔ court nyinaa, Supreme Court o, Supreme Court, sɛ ɛyɛ free senior high school no ɛni si ɛgye tum. Ɛnso ɔmo mma ne ɔmo abusuafoɔ kɔ school free o.